ntuma mo be kwai eho de adrei amane bo akire mo sa ahensam nkyira ka kire asode papa ewo be kwai na nso ma posifo akwakire krache bi na sade wo masi abro no kwasem ne anu aden papa krache ya ka no asem warum chem se omahene ya wo adankraja traditional council na man matrankonwa krache ni busuani ane mahene no na warum chem se mansotwe ni ade ne so de ye no ano na woni a wo mususo se wasa wo de nsam no kwada posifo no warum chem se wo de nsam no kwada posifo afa de warum kwa na wo kodu post station ho a wo de hye na chesa posifo asia so de mun na sade wo se brone woni konsa pa ahno se trumpet ano ai se tuna o mabono Jesus Christ nani no hunu ade o mabono nani mduduru pa eti sansem ya posifo na aburu no nya se bia temamuni na eburu na posi ne kwa kwaje no posifo na onom chem se wo mo aburu ne papa chese nsam no aya ni bre sempa na wo de nsam no yasimpanifo se de okwa atan de oba atan de ogina ho no na chese atan trodo no ekura no nti yenkotie eyewitness amane ebo a wode to akoma kase anim me de me hu ya ne se ye de me ba na Africa masi me nim de me ba na ye de aye eso mo de ne wura ho no na me hu se o ma bona sum na chief ni ma ne nsaso na o mu jae nti me de me asema me hu ya no enu ana se de pa me yensa me hu se o ma bona sum na chief ni ma ne nsaso na me frɛ je wasa da kwabe na wa ye de wo kro mi ga andopa ya me hu na ase ya be china ba police station a o ma bona sum sa so atase enti ne ebopa yese obeba na wahu se ebia kwa me bo mi bi tewia bo mi bi we bo mi bi so wata eti utimu se asade waka me ba ne de chinye bia ne ho se krachi ya bro no ya oba Facebook ne so na ni maduduro ya woda so ni ma me ene kasa ye asam ne ye anti oledi krachi ni nana esoso kasa pa wase wona nani abre na de ha no kura ne se wono ankasa ni mo na ka posifo emfa ne de kura ma oledi na nim ana omo bro no mo saka te krachi nsa wo de atwa na abe ho ye be di wani papa kwan do fa so be nu ho pa se wo ba wiase a ma me so nsam a wode to yanim enonom na ye adwuma me wo kwa ho ye ofo bi ewu edwubi kwa no ho ebi ho sa police fo aba ni nana bi ho nti di wonde ne ba ye na kura ne ko no se ade tino ne na ya kasa kakra bi na police ni no obobo me nana no akura ye me nana obobo no na kura no so epia no se onya hwinti wonko ma ye ne so me enko akura no so wonko atali nyina omo sunsomo ha me kura mpona me na police fo na preso pa se me nana no me yemfa no nko na kura no onya hwi ene mo se me kura de mbeka ho me yabre wan so de mbeka ho na me se ne wo mo bua me nko me so me yemfa me nana ne nko nti ene e ya kasa pa ho pa ja kura no police fo no wonde mo so wonko ntali no mo sunsomo wode ne kura police asma police ni kan se wo de duru ha ena obehu na me se wo kwa ukwaye ni dan sa me se mbo police ni se wo so de kura ne kwa obehu ade na nkwa kwaye nana me mama tuk ano moko o ma me no police ni se an onu mako nti enya de omama ni be nti o ma fa me nana na me babere wa me nyempom ni di ne o nana no ma me fo so no mo nana no kanka ne mema no wa mo si o mo fam oni sika se de kura de hye na bo so be yi ama no eti wakase na no mu ato pa na se si ade abusua ne se atentrene e na wonum hia e de ama wonum e de hye we abusua ye be free asantimantem ase ya mansia ne mpotam ne atumbiri kasa ne yakọ ne yafro ne yakọ